Ato Sompa nie adehye amamu nyina ha ebraso se wie so madama modema so fam ye de na nsam ayabo no no ye de nyina da so ebeso mu se Sompa kasebo e de tintima bi enie Jacob osei yebo a oboremra ne joy wode nsam bi ato Sompa kase anim anawie papa isibu atin so akasa se ye wrache ma untumi wawadwuma ye papa yebeko oboase ene ne mpatamu akwanhia bi asi amansam hadwe pa nati fogusu ada ebokoko sa ban no wo musika kakra betumi aboa ma masetrema ye no wonfa ma won afrase no ena aban ede dwumadie ne hyehyɛ bi gu akwan mu se ye ndi adua enua na awie yebu kompo ahwekire hajj board nso de ababa to ya safie hajj no ebeba so na yeba kumase ha senso a yenuanom ya odidwuma ewo Dr. Mensa omo kire se eniema bi ehadwen pa dogbi afede wachirem de entia sika no so wampa osan de kro no ensam no bebereka ho awie ya yesinkunwa yebekenka ma osa Sompa kase na aboafo bi ada ma no mo boye na wiase ya fa kase no na Jeba driving school sa wo pe ba bi na afa so akọ gentete papa na aboa wa brabo na o sentwi a eno a eye Jeba driving school abe herbal clinic tano so apatrapa ni site word ma ba bia wudi amama chese adwuma no de o ye ne simple kra na afei Yemfa sedan so enfama akokora mafia we ya wayosi wono enene tarawa media kabomu a wamde akokora mafia series no eba na enya sam keto akora yenuanu metwasini bi wayosi oka ho kwakuma enu ka ho eni okonfo kolege nu nyina da ka ho a July bo so me ne de to so mienu efiri no ngotwempa mu kopem no nkro no enya sam keto Sompa TV so wodi ya ne se 0249 942 842 na fa sponsorship no ebrey abusia yeda se papa nana kwabna kasini ena ohini ni amakrancha da zo asofoma me premeni ensam no enie ye frasia na ye papa isibu aten a ebribi atwamu no ogina o magana na mu e wo South Africa ena no pe wo bra no man ye wadubu ache e ma wiase nyina ache e wo Sompa de ache bi adwumade so ene ye papa e ba bie na sem nyina da ne se ya to abawie ye yidwam trani de ama ni pipi amanyokuo e wo santiman tamu se chema wuntumi a ene ye wo wadwuma ye so kani penyina bomu ne ntumi mu ama breaking the 8 no wo mutumi breakie nyesa na koyela su bebe yano a ene yesu mu be breaki no ebe ye den papa ede ama wonom want me when we need as regional chairman maintain position as regional chairman fine but owejumaye because so born doso sem kekana doso disaffection no doso pampamo nipa mfiri hono doso so he has to work and make sure say he brings everybody on board we any situation and to say situation chairman t MP besuru so bekasa origin ha and to say situation chairman t fund member grant to aba and to say situation council of elders member be intimate to aba because the party has work to do in the region. The party has work to do. As he said, Shaman say quine. And then until Owejumaye and the delegates won't able to man on also Owejumaye pa. They should tell the people how because Fort Kojum, Emerson, race call, Central Market, everybody is hiring. So na Ebo din Shamraichi. And you would institute right where it's some sabe. Way papa isibu attention and so kasie boy Sompa Sunyai 98.9 FM webiem ene ebrekum wamfiem patasie bebia tachimai ene ne nkwadu nyina da wontumi nya ho hye wo pia boa na yegusuada ene ye papa twetwe nkomo no san de betumu filing fee MPP for genos ye die
deɛ na no atwamene bo anasa deɛ. Come on, these things. Me do not want to I see General Secretary saying 10,000 cities, that 100 million. Now, Chairman saying 200 million. It's abnormal. I can't get it. I can't believe it. Mentiasie, MPP, party of elitist party for sale. Yo, natural say ya papa owura George Isibuate and I attend a case walk asano. I was seven so now ya pima koya ni meda so wa monyo 7 afes mu nsensem no a na wokai Jacob or say yeboa joy papa wo bai say wo Trinity Ghana fonya ne mugide ene ya rishemu say opese odi omampani e wo man mu ensam ne nto abode bebre ene koso e wo nafa na abato ne ba wiye no wo anya ya kire se ne yebo no ne joy 2012 na ene anopai wane Sompa kase edin komo na asem wo de ma yina etrese hwe wo ka kire asofo no bia e wo Ghana ha se asem wo ka no ombeti amuntie na omunhya ne nso ene sen wo tere se asofo no bi wo hono mu a adifita na ebo omumirimu no ebo hokwa ena hwa international ministry hwa international ministry ombo o wo bi wo hono mo tum se wo be party bi mu no na wo ye party bi leader pa ya tere se wo ka de kwa wo sa party na nso so for some de be wura mu no ena ma san sam na kwa ye tie bi se ba akofo kwan a ye hu se de esika no nti wo sra so for no se won be di won lem a omudi won lem pepepepepepe se de be ya monyofo so be ya omamanyo na se bi busa asasem we se Yesu Kristo Nyankopon ene ne ba Yesu Kristo aye di nachi no se ko ye Ghana ni ana obo Ghana anka political party ben ana ke free so ode ne ho bedon MPP ana se NDC ho ye din agentia esa se nipa ni hu se enya de a Yesu Kristo aka oye nipa no wo Ghana anka obo dom MPP ana NDC esa se wo kono ne mpaya oboma na chidifo ne se anka eja se wonyina ebeye baako awo John 17 enti obi biara ni ho anyame sunsun kronkron tinimu emfa ho so ye pope se o kase odom party bi permanently or your party be member na se sani pakro no pa wo so your sofo no betimi akwa gina na so remanim aka se ni party no wom no eye chen party kro no titiro MPP ni NDC a na nyanya mesunsun konkron anati sani panimu brofo kasa no ye beka so ye carnally minded Yesu Kristo anko ye nipa akobe nan partisan na munko be gina ba bia no krewo eti so obi biara wo se ojosofo na wo se wo dom party bi no na sa nipa kro no enya nyamesunsum kunkunu ena di nanim kan wo ye nyaatwem ne nyaatwem ne se so gira na sori ma anim na sa wo kasa wa ye na dwene dada se we se aho anaye na so ko gira mpo no kasa ye mompaye e moma panyina politics kire se nya osisuo no ka bibi fa no ho se ne be ya ye betu no eni ti ne ma asofo binom omo sori ansem om beka no mudi ku Yesu Kristo adi mase na ma asori ne tibia ne gira bre awo maimu no na eba fom na ma nkrofo di Kristo animu tutu fom sasofo ne nyina no omo sakra sadne ma no na ekoso awo ma bi mu a na ma awrade abufuhye eyede eba oyo obi asusum konkron ahye o ma eduru tama ye ba beto abana obobompaye abusa onyankopon so one more electoral commission a qualify omo so betima ba be ye o mampanyin no omumu hwan ana Kristo asiyenyi no Joy 2012 osane ni dinimu 10 Jacob osayebo anesamo de Sompa kase no yeah to akase bono eso Ghana National Association of Teachers abre wo mu bosu getri se niememu ayede papa cost of living ada wansi etwa ni tia friend kola wo ma papa ya po wo se aban efchimi emfitadu kukura esin sama for somebody so awuso man wo mo sre
said the name why day and near maybe why here nipa near ubedi and your best send your bedroom maybe a ubeda why are sabi a ube question tiadian and yama ubetiana it is a kakitwaya near de mawon nada once be was an as a biny tria na biny such in church said not to function as here one so much ye and I'm so much dear and petty 40 him sa binding a peeping found yes dear said the members any abreno one bay a yechere and a pay a cassia bom any bomu say we Thomas Musa Tanko ya yechere for nani apre sani members say womusu some petty formra na semi kania pesi ani doctor owusu ya president edema nat twetwen komon petty fogusu ye nyanwa ye nebekasa Amusa ya tuansa no sona ya de ani akire mu ani ye kɔ bogobiri eno oboase ene ne mpatam wo asante mantem hase ya na de afiri ho ba nyina ene se ya nuanom ya eja ene wodum ya waje ntete se eja ho adwuma ane obeye enya ne ntete se akwanhia bi asi amatere se emu nsam no akoye dendenden pa ede ama wo mo na ne nyina ene se ebra wo bi efre wo mo se eja anasa nsam bi asi wo hasenti mommra no na omunam kwan so omukɔ no ebra omunam kwan so omukwa no senaka bi nso asesi ho no kura nyame ne akɔ ha dwe pa ya kyerɛ so omuka no ade akɔnu mu na ye boye ho mode bia se yebenya DO3 Peter Ade asante mantamu one kasa de ma dumja adwumakuo no na ye no adi nkomabusa se sei no ye nuanom apomutene etesen enye ne ntie se wode oni kyerem e wo Boase Government Hospital enuano ebi wo ho ya kyerɛ sɛ wɔgye atwuma na yɛnkɔ yɛnim mmra nsa sɔfo mame yɛkɔ yɛnim abusuafoɔ bɔmmɔden sɛ wobɛba Facebook na ade wadwenkyerɛ no aba bɛtoɔ yɛbɛkenkan no kama so adi ama wo Sompa 98.9 Sunyae Sompa 93.1 Kumase yɛ nyina yɛkura mu sɛ twitwe yɛfa yɛ brasti baabi biada Bombay nyina da yɛduru a ɛnya asɛm ketewa koraa kaseɛbɔ no ɛne gyae mpanifo agyina kyerɛ nya asɛm ketewa yɛtoa so na nanano mosrɛmifo akwantu kronkron yɛ wɔkɔ no maka afiafe bɛyɛ mfihyia mmienu ni coronavirus nti wantimi ankɔ ɛmɛkɔyɛ bibia wɔ hɔ sɛ yɛ kasa yi yɛse afei ɛbɛba so wɔbra hardboard panipa wɔda so operation ɛyɛ Ibrahim Smiler ɛne Sompa twetwe nkɔmɔ no se yɛma Ghana de hyeɛ mpemiɛnsa akyiripɔ aduosia nkron sɛ wɔnom nkɔ hajj afei na sikadada a wɔm tuaeɛ no nneɛma boa yɛ dinti wo a wotua sikadada bia wobɛtua 7,000 ɛna aka ho wo nso a afei yɛnkɔ fire Chimra na yene ya papa DO3 Peter Ade wonne kasa edema dumja dwumakuo ya wasante mantem papa Sompa so nyame asomdwe nka ho enka ho so nwa paus papa we de mon sha den pa edene de na so ebe ne den mon ka franso ya dasi wada roma ekoba ne sen mamenika anda wase na menchia wotie for Sunday anopa be 10:30 binya ne ntie se eja to council quarters I watch it chiwari Boase mpatem no bi na ye responde ye nti enam kwan so kɔ no ɛna ye car na kɔtɔ form ni si ni na contractor bi ye bridge ɛwɔ kwan ni mfimfin oba bi na wa moya mane ɔno nso a wamfa caution sign dia ensi kwan no ho nti woni tua sɛ ye kɔ fire nso aya na ye car no de America kakra nti prekopa na okopie so opies na wo say or try say obe prevent obe try say onkoto amnani mumu na obe save nipa e wo tend them jo turn it to the right and a car no e top form nti e top form nipa be 8 no mo car nim nia prepare nti ye de omnia akọ hospital na wo mo hwe emu 2 e discharge wo mo maka de da so hospital me no kasa se sia enra ye de ba ko mfa noche se ombeto na yarehwe no eso papa wo hwɛ sɛ de nneɛma siti ani da so hɔ de sɛ wapom de no yɛbɛsa nya biom Dr. Forte say omo respond to treatment even though omo situation here critical there but omo respond to treatment nti yenya yɛmfa mpa bo nta actually say omo ho beto papa ka ya hwɛ yi de ka we ɛbɛyɛ yie biom de Assembly C an original commander na pam for echo share men no
train car and so by regional headquarters. In Timino Casa is your original headquarters, a technical team, no so say, omit me, I restore car, and I say, we have alternative arrangements, ama, obwase for, and sa comfort for na, omit me di juma, or. Who say, baby, I can't toy and Modia who may be as a man Jack be ya more trendy sequel, and I can't see Hokran as a Nitino a year for the Sosa, and yes, Anette. Nitina nkasa de baby amwa driver ne side on amwa komu na baby a eye free ho no ho ye frɛ ho cabin crew crew cabin sorry ye frɛ ho crew cabin ho na emema na aka ne so etna nti honom no na eyi free honom ade baby na contractor no ye adwuma da roma kyerɛ yie pa won ye wodi achi na awie no ohunu baby pote a ye ka ho ade ho no ye sharp careful so ana say ho no ade ana na over speed nso mo na wararoma and the shortest road that obet me dey kodru baby a ejane toy no o ko chichore ya information am kyerɛ say menya no kyerɛ say sa area o ye bogobri bia e ben Linkley Stadium ho na man for fakọ Linkley Stadium ho no na e opposite Pinsan TV station enti ho a major road a amanfo use da na because of bridge nti normal close road no yeah mra ye dey adwuma kra kire say ansa na be close road bia na wo so oba be boy amane e ma yehu say road we hu close no nti say BBC wo ho no ma ye be use other alternative routes a e wo ho but contractor na moy amane ono so ansa anfa warning signs ensi ba bia e kire say we close road no nti ejani si ye no na ye mema ni nim say ya close road no nti that was the road omo planners o mefa so ene say nkwanhia we ekosi ye nti officer sami busa na say di aba no ye hwan ka 2 wo hwɛ sade ka no aye ne sade emu nsam yesi kan ya wo hwɛ sika pa say asai pa no hwɛ be yesen sika value there mean to infantu sesia and hwan kan nso early in the day because if you nhwehwemu mpemfo atena asem no so mo ye nhwehwemu etimi ehu sa niema we nya nti se ensa kan e be mama so ate yenim se obia no wo ye adwuma ya na uta hu nshankyere ni bia kyerɛ sɛ men at work ya kyerɛ sɛ wonim hwe kura no hu sɛ saa de no wo hɔ we no mo hwehwemu ahyase no bibi saa ni hɔ wo hu na bibia saa ni hɔ na me di kan say na nka wo say contractor na yi asu 3 emi ehu so block road no afi nso nka wo so the caution signs or the warning signs esi ho warning signs na bi men at work na o kan ho asemi na odi sisi ho ma obi a o approach sa area ni we abehu say bibi cost wo ho but na bibi say ni ho nenti eba ne say ya jamu anka ye ni da mo so say mu kodumu ja amayen na maboja pade ne nkwa ho ban no e na momo de ne benya accident ba bia na omrante ne kɔ no wararoma wote ho asem ne kɔ sen your standard operating procedure say bibi sa to wo kwan mu a e was said the nearest fire station a e ben no e responded to fire no nti the nearest fire station e ben oboase e formina fire station nti ntempa na was say dispatch from na fire station e ma omokɔ ekodum eja no ampa omo jeso ekokudum ja no e ma ho nso omo restore situation no baba ya na nipa bebre wa adwempo se mo car na wo mu se ya na mo pentem akɔbɔ japade ne nkwa ho ban de na so no kurani ebi wo ho asem bɔ abani se ye mie mu ma mo sa na se mu bie sa de a ene mu tia so pa no kresa your men na your drivers are ya for mu yin your professional drivers some trained drivers are wo mu obey road regulations into say road ekwan dem dia obekɔ but ekwan dem a ontimi emfa mra nhyɛ nsem emu mra so enye de opɛ nti se ekwan dem na otimi kɔ de a obekɔ akodru hontem bi say woni to ase eja eto ba bi na ehye a o some few minutes to get there to control the fire when no hontem a eno so de asem foforo enenam nti ye man de ekwan dem na obenya kwan de a obekɔ
but obey road regulation be a idea adwuma. Na kyerɛ sɛ mpempi yɛ amanfoɔ bɔ mo so bɔ sɛ ne yɛfrɛ wɔ mo ma amantem ɛna mo ameduru ha ntem nkɔmɔ baayɛ kora na nka wei nyinaa nkensi no yɛ akyerɛ sɛ yɛ na ebi mu na ente mo ase saa nti na yɛ mo ka saa nsɛm no wɔ ho nokorɛ na ebi nti ase sɛ na wodi kan bi saa no road users kora so etimi ekɔ one of the reasons nti because yɛ mantem a yɛ wo yi baby a wo yi yɛ respect siren. Nti obi kra te sɛ siren bo instead sɛ obɛkɔ nanim kakra no apɛ baby ɛyɛ gyina ma akwan mo akɔ no na oda so di wanim on view kra so eniema bi a etete saa ene de ekeka ho na etimi ma sa issues ni aba Obuza awie Sompa edase ne wo mane a wo de amaye why me so me da se pa ye bom pa ye pa se nyame be ya adom na ye nuanom so be se nya hoɔde no akɔ onwuma so. Amen. Yeah, that's pa. Abusa santimantem ha se wono ne achia me hene de ma dumja adwumako no den ene DO3 ade Peter. To aso mu dumja no wachiro. E ba sa mu sisa nkure mu so dumja. Bi wo se se ba sa no a me fa se wo sof ma me ne ye frɛ wa wantimi ameduru Sompa ha. Aha no afrɛ bi editor. Se wo mra. No ma sisa nkure mu so akodum no. Me nsuo no mo de kwa akohwe ase. Na ka na efo me ka na. Asa san bi sei. Ye Kristo mehwe ye ho. Ya to aso abusuafo na ye gina mu hard board. Na said Ibrahim smile ese no wo se ene ye Ghana de hie be ko bie empemiensa ene aduosi ankron na mo amatua sika dada ansa na covid no beba no 7,000 na mo betua soso mo so afi na mo ba de 39,000 Alaji Smiler Ibrahim feed the embassy ye hard no enti o me asote ye nso ye kodi hu djuma e wo Saudi ho ne yaba na nen ye ne Hajj Agents Association for United Share edictica ho e di price na babontin sene ya onyi price ne emienu ne dikan ne ye won a afei na omo ba be pese omo be ko Hajj omo betua foforo no sene ya nim so no unse Arabia no Saudi Arabia no omo che nipa na omo host no ema ewiasi omo nyina the last Hajj year 2019 nipa ko Hajj ni na omo ye be pepe that is 3.5 million and the call had year seen na afi ni omo ye no omo say omo fa pepe baako that is 1 million and the ombe hajj it's can covid ni ti na pepe baako no nso no emu mpem aha edionum aye 150,000 no omo be ye Saudi for omo free Saudi asania ye nyim no say wo free Saudi and I say wo free Mecca ho no eno mba ho kwan ma wo nkoye Hajj ejuma no ade se wutua na wo register ansa na wetumi akoye se na ewi ase obi etua okoye nti opepe ba kunu mu no mo yemu 150,000 na omo de ma omo ade share wo Saudi Arabia ho na pem aha nwotwe edionum na aka no nso no omo tia ma ewi ase afa na nyina efiri Ghana ekosi Japan elkoka baby ewi ase afa na nyina se na mo che apem aha nwotwe ene edionum 850,000 no. Then na omo hwe yen nti no say omo ma oman bia ni quota ya oman de bia no 45%. Eye oha ntichemu eduananum. Nti Ghana ye oha ntichemu eduananum ye sese ye na ye mpemmiensa ene ediosian kono eye 3,069 ene ye Ghana ye tefa ene this year beko. Na sa mpemmiensa ediosian kono mu no. Iba be mpemmienu echi obusika ma Hajj board be mfie miense ni amode ato a awmantini anko na sai ska no mutua ye no a obudima Hajj board and ska ye tua age Hajj no afie no edo so senior ni omode to ho no omo no ombetua empemenso aye 7,000 ebeka omo 19,500 no ho na akwa 26,500 dem obi a afei na wo ba be apemba ko na aka na omo ba betua foforo se omo de ombepia empim eduasan kono 39,000 eno mbetua na omo so etimdi akọ yeah, Alaji Ibrahim Smiler Hajj board on the operations and our boss amaniena shannon so awie say yeah mame ene ye papa edubofo sa brain na wo chidida no kwaso den was sokoban madam abna afrakoma kwaso sokoban timpomu soccer belt no achiri pe wona adwumadie nyina kwaso Mr. Edubofo Michael one madam Louisa Edubofo won ma se na wo chidida ene ekoso yi ye ko yanimo na de ategina ene se sade be na obi abenya anyinam nkane no de adi ne dwuma ebia ne fie na dwuma mu ene baabi bia ye wo hia anyinam nkane no se
wɔde bɛyɛ n'adwuma nti aka ho bi ma nsɛmtwerɛfoɔ nhyɛmu de akɔ so ɛwɔ nkramantam no emu na wei no ɛyɛ Ghana ban na afɛ so Germany ban no yɛbɛhwɛ aka bɔ mu ne ayere yɛtam mu sɛ bɛyɛ a yɛbɛtumi anya anantuo papa bi agyina so sɛ basa ahoɔden neɛ no ɛgyina ne nan so yie ne yɛnya bi ayɛ adwuma sɛdeɛ sɛ a ne nyinaa mu nso so na ka ho bi ama Western Corridor Transmission Lines no so no yɛbɛhwɛ no afɛ so yɛtumi apagya mu ne nyinaa no yɛ sɛ Ghanafoɔ tɔmmerɛ bi a yɛ na yɛsu paa kyerɛ sɛ nkanea ne deɛ na ɛkɔ yi na ɔmu dundum kanea obi wɔ hɔ nyɛ dum kanea no a mampani a wɔte soɔ no na yɛbɔ ne din yie Akufo-Addo asa dum kanea yi yie Mahama asa dum kanea yi ne nyinaa no yɛ ade a yana Ghanafoɔ ka ho asɛm yie paa na dwumadie no asɛ no engineer Esechi wɔne nsɛmtwerɛfoɔ adi nkɔmmɔ wɔno yɛ chief executive officer ɛde ma Greco wɔto no bo ase kyerɛkyerɛ mu sɛdeɛ nhyehyɛ no yɛ adeɛ no esi ɛkorɔ. When we are at home and what we refer to as low current, when non-technical people say no current, we understand it to be low voltage, and therefore your compressor may be off, some will switch your even fans, or the fans will be running, then all of a sudden it will just go off. But with improvement of that nature, it goes to virtually improve the voltage, and consumers see and bring on their unit again. A typical example, Konongo used to be the most notorious within the grid. We just put in a bigger transformer because the transformer was overloaded. And a hotel that our staff who were working there go to stay gives the indication that for the first time they see the ACs working well because the low voltage has been eliminated and therefore they can pick. Then also with increased capacity of lines, we reduce their outages. Major upcoming projects. The Ghana-Germany Compact was at the instance of the President of the Republic with the German government. This project has three key components. I made mention of the SVC that was at Kaswa. Identical one is supposed to be installed at Ahojo, that is in Kumasi. Then also, we needed to break into the long 330 kV line at Dunkwa so that we link the 330 to the 161, all in an effort to improve supply reliability to our consumers. The next one is improvement of the southwestern infrastructure. Here we refer to it as the Western Corridor Transmission Line Upgrade Project. It takes from Abuadi all the way Takwa, New Takwa, Bogoso, Dunkwa. And that is the purpose. These two projects are in the budget for this year, and inshallah, we hope to go through the PFM activities and commence this year. The process is ongoing. We also have the construction of a backup control center. Our national control center is at Tema, and that's where we see everything real time as to whether we need some generators to come up or we need some ECG to drop some load or we ourselves might drop some load. Engineer Ebenezer Kofi Esianyi wano ana wode wani kyerem ewo Greek a wode ne pani nyina yɛ nhyehyɛ a aban no ede agu akwan mu. Ya kɔne ne Reverend Dr. Isaac Owusu ya president Edema Nat atwetwe nkɔmɔ. Hello papa sumje nka wo. Council Minia. Papa me pacho mo nsɛm ya ho ne ebusa wo na ne abai no sɛn na mo pesa mo ka kyerɛ aban no ankasa. Yo, we dey mamenfa aseda PSA ma ona mintia Sompa informative titiro akyerɛkyerɛfo a ɛwɔ asantemantem mu. Deɛ yɛ ka kyerɛ aban nyinaa de sɛ ewiem ayɛhye 2021 ɛne afia yɛ wɔ mu yi Ghana ban adwumayɛfoɔ yɛgye to mu sɛ sane coronavirus nti yɛgye 4% 2021 ɛna 7% 2022 akatwanto mu but mprempren a yɛka sɛ ɛnyama a ɛboa nipa da sɛ nima no tena se onya asomdwie no saa nyama no ɛgya dem deɛ di kan ɛyɛ aduane ɛnɛ yi menua wokuta sika a ɛnso hwee. Last month government statistician at the betu just say food inflation. You nimi aduane bo be aduane nka nye tachima ne important. And so now duru tachima ya untimi nto bayire. Untimi nto bode. Nyama bebre bo kosoro. Akyerɛkyerɛ fo ketua no 7% de maaye no. Minia atonsuo. Enti ye twe abaya gesi sɛ osom ye wiye no. Osom ye wiye ɔma abaya adwumayɛfoɔ 20% cost of living allowance. Minia. No so. Na asɛm ipa ye mo ni mpanifo asinkonwa ana asɛ de ekeka no mframa mu ya. Oh, asɛm we nya asɛm foforo. Esane sɛ
May Day celebration. Yewra Dr. Yauba or that Yusiano, or no also na LED organized labor. Or the edge may follow this together. Or my pena sote. Say Sunday said ye, Yememway Dintino. A buying no ma at my 4 cost of living allowance. In the one is to be say, and Yememway did Yamagan at my 4. And Yaban no so much. Say ya. Say I was say penny pebia di kakasanka unyi ni se bia. Money was wafo ne kura ko shiai. Na musi nkonya na mo kan ya. Kanunu kemu bedu. Ache said the doctor sabi eku. Ya keka kan say ya because they wo kan de. Ni nyina no kure. Ni amemu ayedin. Sorry. Say ni obi sinkonya ni obi sinkonya no. Yeah Ghana for. Na cost of living allowance no so no. Yes, NG bida. A baby a best film. Yaji 10%. It's an sending me wide. Why a fast way did you know? Sakwana soon and Namusua. A baby catching some on my 20%. She says, dog. Modi wa to me to Wamanana. You were a new summer say, some year, you know. A baby can be actually by a 4. Yo, when your doctor, I better senior ya train. The Bessiana affair yabaho. Miss Madame Sipi. Na yamre Kumasi hase ya na ningina ene se wodo ne kirem ewo Kumasi hase ya. Abusu ade atia ne se baabi wo hono mo a ya na ye didwa yie pa obi a nya ba Kumasi pe. Waso ko waso me ko ton Dr. Mensa haya me ko Dr. Mensa haya na kire se dwadie kwaso wo ho yie pa. Mo amunim Kumasi yie no. Na enu na amanfo eka se sade yesi eton enema wo ho nanso so ubakọ Dr. Mensa na efin ene ade agi ho aboso no hadwen ena yodefo ne se oh yene e wo Dr. Mensa bode ne important ho no de enye ye ne ye fin no ye no ye di ehuni efi se ho na yete no ho a na yenya ya no aduane nti ye di ehuni pa na mmom ye nuanom bi no asabie mu sabe kronto eya omota shefa e wo muhuni mu na omada na omuhuni no kula no da bia omu no omuhuni mu no omu na ya na ye sa ne ma nyina o wo no wapon adwuma nwumre na bia wo kofi akwaje wa home no wo baba no omu so besi wachi sa ya na de na ha wo mo sa ya na de na ha wo mo baba no ma ye ho femfram tutu ne ma basa na fie kwa heba ye nyina watwene nyina agu ho obi kura timi be da ho ne ade a num wi num gija wo nagu basa na ka ho bi ama ye nua ba afia ajewa kwade ekọ honom ma woni ade hye ne bi etin ko obusan se ma me ne papa no madawroma ne ekoso mahunu na mwate footballer if you feel e mebu ase da bia ba tit ball da bia to be hwan asam kan ma ye no ano ball no anopani mom na o me de ball ne ba na mba be hwa aka ho asem o me ra na zoom line of o ma ni bi ya yi wo madi na o mo ba o mo kwa Ashtown any kewo any trouble for no mo bo mo no fo no mo akwa gigi ball na ne de abegu agiska o ma je o mu sto no mo de abegu ha no mo na o mo de begu ha no ma na anopo agiska no kwa se ball aka no na emede emefa na think for so kwa gibi ne de aba be ka ho na wa ba na ye to na ye mpoye no ye Solomon hie ball ani mu ono mo ona kwa gini sika no eti ball and ye na adwadifo ye nya choba ye no aduane wa ha e ye wo mo kenkon ye ba bi wo me se afra ne kenkon ba boni di ache mo pa ni me boni onum ne fa mu ma ejina maba no de ball na ba wo ye de ne manyina aka ho ne mani nyina o eso ball ani bi te boni onum ne fa mra ma ejina mo hwese boa 5:30 dey come omama me hebe mo de ball and free ba mo di flash town efiem o ko yini efiem sa ha dey mama 1 2 3 5 mo di nyina begua chobe ko so nyina o mo na kwaje ba jumla ya forma na ya yi o magin o mo jai no mo na kwaje ball and ba ne think of one mo na kwaje Ashtown efiem ba no numre fa kwa mo nya nkrofo be gina no ma na ma hwe wo mom de ball and ba ball aka so be fa kwa na ko obi gina no hwe anaju ta ma think of one so do o mo de ede eba na ye bini think of one de ball and be gugu ha say eti so mo pese mo ye ne ye pa dia o mo mpo bi no ma hwe ball and ma 5 ade kwa ya be hwa o mo de ball and fifi ha say Ashtown o mo gigi ni fie sa ne choba afo ne ade nyina mo de nyina be su a wo to ade na mpo ye na mo te sole ye fa ball and me du
Omo de and so nyata ball na yenti omo ko disco. It was a comedy kwa base park no me dey abegu ya say. Kan be fa wi a. Kan be fa ekwa wi nu. And agba ho ati 3:30 no. We ba no mo say twe ball na ba sa. No mo twe ball na. The ball na dey ka ma na ye to ade no ko dia. Ka ball akura ko munya dad mi ma. Because ye dey feel na me. Me media emo awa mo politi bag ba say. Bebe bini aduane ase choba ase ne ade ade nyina ya choba ba che ho no efie obi fie na ba eto mo pedi ye para o mo pa mo nyi obi 3:30 no mo mehwa ade o mo megina lansa de no mo hedi people mo chobo la bebia think of one mo chobo la bebia money madam asa abes party o sa asha for ma na to mo ko akwati o mo won say e mo obi a mfa ball ma think ani Se do dia tinker se dia mo amasem o so no misa we ya tinker dia ya sama mbrofudin ene wa agyae na ye hwini mu ye nsefa wo ho why we ye nsam we fi Dr. Mensa we kuma se ha ya eba no agbagbo mafia asogli state Togbi afede na abedwako a wo me netu aban ne fo no Council of State why member aba beto dwase edi sika pudu obi ama no a ene emi ntumi mu wa no ma papa ya sanda ne sika no se ga na banye na ho kire wo mu no wogi sika ne di enye yi na no na nkrofo se eya dan ana odi sika yi kro sanse sika ne ade ma wa che pa wose adwuma wa yes Council of State member 2017 bepim 2020 eno sika ne kari America dollars wa pepe ahasan ediosienum ene ade ma no na Togbi afede sika ne ade ma no afie twa mu July bosuminum March bosumi ya afie yi mu ene osande wo ma de common controller and accountant general samonyi sika no na nya de a ope why na juma sa Council of State member yemana da wanse ene nwete brane niam awudo bebre ni akade ya wo ho a wonya to ntumi hwe o my Ghana nim na wansa anyi sa sika no enka ho a akofa ho ye bebre e de aba wo man num nanu ada na aban no yes sebe ya o man yebetumi asi etibia mu bie mu se obohu sa wonam ba bi a bohu sa mpa e ho aye fe ahaba mono nko a enti afrase no hye ya wode ba ye ne se ye na afesu ye nnua ebeji nwunu ama ye kama basa ye mfra ma ye home ekoye mu die puba bontene ade nyina nso nnua no wo ho a na aboa ye nti ye wanim sam dada se ye nnua bi o school mu ni ade ma ba ne kra jasase mia ye hodo bebre ye a chese nnua hodo a ye bu agu ye twade agu amanfo si na ne ade nyina nso so no aban no eduadua bi ade famu awie Sompa kase ye bu nkompo hwe akire kakra busa se sai na niema esiko efi se bra ye dua sa nnua no na eye wura epebre mu a enesa na enam so ma ye kopie mu e wo offenso na wudru offenso mansin ma panimpa ya ohwe kwa ebronto hu nsam so eye wuru akobena bedin ene ebusa se papa Sompa so ni o asam no ankasa ya ba se ya ba bebusa ahwede wo mu ennua na ye dua no wo de ko ha mu chichemu a sai na ye Mampeni launch in last year 2021 last year the initial target on the offensive district near 120,000 by the end of the day no near dua ennua 205 almost 205,000 na within the district listen me 9 political district and what the answer say about he won said in the Benesia ni nyina kama in fact for offensive forest district there but me me say simbo aka say for last year planting we had almost 90% survival rate. I'm very sure and this year so I'm saying na me modern boy about last year this year you increase your target to 500,000 I shall say meaning say by 10th of June there now ya 500,000 and then we're recording very high success to serve as improvement for last year's what was planted. This year me target 500,000 and this year the strategy is different. Last year they supply to individuals, organizations, but this year no. There and say you be our forest reserves. Reserves no. My target 256 hectares. As we speak, please I've done about 130 something hectares, 139 hectares now. Hoping that by the 10th of June, so you see I know say by 10th of June we reserve planting and then for off reserve I've supplied almost 100,000 cities. Hoping say 10th June hopefully we exceed our 500,000 target. I said, but it is true. So what do you want to them our offense? Abusia say mention him was saying no say ye ka kwaye ho nsam ne aduanu no ne ade no opani wono na ohweso woni anua be ma bawa bedu na din komoyi opani e fe no kwabena bedin
internet na frɛ yo ade hye sa brɛ die wɔ se afia ba so ne adie bɔ modern aso oba be installation no ama kama CCTV cameras papa bi e wɔ office ne ufie ye frɛ no de akromfo suro eboa papa ma bambosem etumi gina ne na so wo mu wɔ top high wo ne Love FM ene wadan krom wo tinchirem dodo a che mi die ya 0202 699 115 0244 601 933. Abusia mesra wo se bia wani so ade hunu no se ɛsan na wobetwi ade ye adwuma na wo so nsa akɔ wano na wo pese wo ye na wo ye ne yie pa de a na wo hunu ahyɛnso de ahodo bia ɛkasa kyerɛ nipa wɔ kwan so de a mesra wo awia yi hwɛ ne wankotu sika ngu nkogya ba bia mo bia mu mfa so ɛyɛ J-Bag driving school bosome ba ko pɛ ɛne yɛde ma wo santete no sɛ bosome ba ko no twa mu pɛ bibia obetimi aye bibia faka ho bia obetimi aye ama wo kra obetimi a kyere wo bi ye ma wo krata disafata se wo se won saka na ehunu sampa wakɔgye ntete J-Bag driving school oba mesua mesrew sua ka atwiwate na emwa wo na se wonua bi aka kyese wo toka de abrew ena wo toka ma obi an se wo twi de ye bafua wanka se sua ka atwi na emwa wo nyese bia wo tena ka na automatic nti boom na wo de kɔ dabi ba sa duru ba bia wo ho ba kyerɛ ofisa se bi wo hɔ no mu a wonim ye kyerɛ wo saa de ne nyina ena wo firi ba bi na e ba nso obenya ba bia da kama asonda ye papa na onya kwa asua wade bo so me pɛ na wawie crow from Kumasi haya crow from no wo ya oben Polo Hotel 0247 95 9575 0247 95 595975 0247 595975 na waje so yare ya abusua mesrew me kan na me kyerɛ wo sɛ abeheba clinic ta no so apatrapa new site hɔ no mo a sɛ obi sɛ wonim yare sa na nya abeheba clinic ani pa hwɛ ni ye efri sɛ abeheba clinic na ba ya wo me hunu sɛ ampa sɛ obi de ye kasa na obi de ye yare sa nipa ya wakasa bebre no bra ya adwene ho mienu abeheba clinic enkasa na wuduru hɔ no mu a wo ye accent sɛ biribi no o ma yare sakro aye fɛ wuduru hɔ no mu a wo gye wo so krokro ehoahoa wo sampa wo som wa de sesom wo se wo no no hyɛ no nso sɛ wo ba yare no wo gye de ato hɔ na wo wakofie efiri wo namrom kosi wo pampam ade bia wo pesa wo ye wo nipadua no ho yare bia ba ho hwemu bia ya wo pesa wo ye awo ho nsam kra de ene abadunto kra de bebre ye bonus kra bokona abadunto ya to no wo ho no na hwe se agye nipa nsam kra mesra wo ta no so apatrapa new site ho no mo a anopa wo awia wo anwumere ma me wo ho 0243 34 5392 0243 34 5392 nyuma kwada roma ene obo asa adwenche ya modi aba ene awiai de fa YouTube na Facebook no yan kenkan emfamfam na sof mame yenkwai adwenche yo na wa pa kan wa bre keke kaso American Town kenke house no de aba na o se NDC de omontra opposition by 47 years sabaya betimi abo afri se omni bi papa bia ede boa Ghana yenkwai yanim na Taxman also wo hyen ewa makom Kumasi jatuato yenkwaso na afenso yemo adwuma Johnson wo say akoto wo se ntobroso asante mantem haya eho na wo hwe bibia ye loud and clear kwame adomako wo se ye loud and clear ewo Aston Kumasi haya erekwaku body bechem breaking the 8 ne de kwa bia so beba so NPP amonyoko na din sia kan tam so me break 8 ne de afi se bibia etre na nado dankwa akufo ado adwuma no a eno ana obo na wiai ne nche bebre Dr. Kwame Afriye MPP National Organizer hopeful and after Alfred Asiedo half original organizer hopeful no na yenkwa ya nim bra o chikakra na after na no a na wo ahene ko nim kakra bibi dia waka ene se bibi kaswa American Town how say NDC dia opposition no na beboa wo mo na NDC dia no ano na wo ahena kwasia champion wo so ma nyina ya ha ena wi ya che so papa na wo si Ableckmanov constituency ho na wo hweyen na wo de nchia no na wo ba chia yenti yenkommbrai enchia coupon no beba na akwasia pia no wo si Sompa kase de o dohreka yanom kotodwe eja tuato papa ewo Afrancho Pania hotel honom na onabo abedi kwada so wo de aba ena wo kyerɛ sɛ wani agyepa e de ama na adodankwa akufo adofri sɛ no kurani wo de niama nyina agu akwam dwumadi a opa ho ntoma sɛ gold catcher no eyade sɛ ɛbɛboa pa ahwɛ ama niama nyina timi akɔsɔmra mu dwuma ye nkuma mu ne ade nyina so sɛ bɛya wo how bia ema nipadua no so nyankopɔn hu Ghana mabɔ o sai tutu ode aba
and I was say, oh, hey, and Italy, Torino, hey, Timbaku, Hotolino Hall, manage Hopa, Mebahope, Kwaku, Unkroma Akins, also the Abba, and I was say, young comrade, young Quenim, na Ablekuma, Nab, message you with the Watra to hot da. Father Azigi, o say, no cranny, oh, hey, and I will be poisse, Nanyamesi and Canocre, Munus Lady, Ejatua Topa, Ejatua Topa Papa. Now, one young Kaja, Okodum. Ejato baby na fence was anya accident ne de kreni hey asemu ba be ne den of mame o chia opa ena wiei wo bom pa ese Nyankopon so beboa wo mo na omatimi aba ahode bi junior pop skinny akrokare wo dia ba no se news ne the boys abre parliament akrokare zongo temu loud and clear pa ya kire se enya sam ketua pop skinny teacher kujo tepa anyina susu and I will say Yammo nana adodankwa akufo ado abaso pa so watimi agina na naso bere mu odene nande se ne maama bra so wudi o wacha wo ho he sade ne ma besi abu akwa wuko mu no omundi bibi papa bia dabo wo man Ghana yanku ya ne mamra amisko kasoa na wo se no kura nyame de kwaso Nigeria ne yanka Nigeria asem yanka Nigeria asem enti yankomra yanku ya ne mamra ya wadu Osi o heyen na hwa wo hwe na em komanim kakra bi ewo mampon akrofo so ho na o heyen bibia ye loud and clear pa ededam yanko abusia chefman o say atonsu osi kumase kase no de jawadwo ejatam kase no de motena se ya na che se ejatam pa kobrai kokoko na menko go mango samikwei na odi aba na wo se Leviticus power kasoa o se sade niema esi ekono achira TV ni ade na abuso esram se ensam ya yedi ka de atifi de ne mamo no eno na ya ne ya jadwo nkyere ne wo ho ba na sana ne kan no akoye den Robson Gausu odi aba o se manji time manje wo ho time Sompa kase no de ne kurani ejaneje so omuso omutie e wo Sompa 98.9 National Sompa 98.9 honum and Majida to my Sompa manje any hono de obetime no Sompa sunyan okay so for me cobre yeah to akasia bono eso abusia Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 sunyan na said ye be ne bebo yensuwa ehun penti say ye kasai Environmental Protection Agency one ma ke enwa bom emomo ye hihye bi omne Ghana Nut Company Limited Bunu East Krotam Techimemu en wodi dwumadie no tentam ho say bra sonsi ebo yensuwa enso ho pan na dwumadie no wase na nanum nyina kobi Bunu East swafo no nyamfo kwasi adujan wano su kobi yewura Benjamin Jako ya wono so eye Techima MC wo nyina de wo manim nyam kopia bi wo hensa anfie na ebra na nabo achame ya pentemprem wo ye dua na hene no enifa hene ma Techima na nanum atrankonya wo kogina o se ade konfia me yotoso na anamu kasa no eno se ebra so se nyina ebe ye baako na ye bebo esuwa ho epan. The parasitic behavior and greed of some unpatriotic citizens is a major cause of environmental degradation. For such dishonest individuals, all they care about is consumption without thinking about or understanding the concept of conservation and sustainability. Our forest reserves are encroached upon with impunity. For example, the indiscriminate cutting down of trees along river bodies as witnessed along the Tano River, resulting in climate change and consequently imminent desertification. There has been a drastic change of the rainfall pattern in Ghana, and hence the period of double maximum rainfall pattern is gradually becoming a single maximum pattern. Ladies and gentlemen, we Nananum, as traditional rulers, love the concept of environmental conservation by preserving our forests and river bodies and by declaring some areas in the community as sacred groves, which were forbidden for entry and encroachment. I think we as Nananum should continue to uphold this principle and to enforce the rules and regulations governing this concept. We should not abandon our traditional rules of environmental conservation. It should be prudent for all Ghanaians to cultivate the habit of growing grasses and planting of trees around our homes and communities. The parasitic behavior and greed of some unpatriotic citizens is a major cause of environmental degradation. For such dishonest individuals,
all they care about is consumption without thinking about or understanding the concept. Way a nana boachiame ya pentemprem. Tachima Adriana Hene, one ye, Nifahene, Nenuachre, and Ako Piemu, our Buno Poya, Penny Power, the Environmental Protection Agency, Jumanwano, or Anthony Dria. Editor so say, ye bones to Swan binding a back for Juma, Ghana for you, I fear him. The day is commemorated with events every year to spread awareness and encourage action for the protection of the environment. Nana Chairman, the first World Environment Day was observed with the slogan, Only One Earth, 50 years ago. 5 decades later, it still sounds true as the Earth is still our only home, and humanity must safeguard its finite resources. The World Environment Day global campaign uses the theme, Only One Earth, call for transformative changes to policies and choice to enable cleaner, greener, and sustainable living in harmony with nature. In Kachima, the EPA, in collaboration with the Ghana NAS Limited, are reaching out to our political leaders. Ne kura mu na yewura Benjamin ya Jeko ya wano ya bana mu sinima adehia wo mo techima na afo abato mpesua so wano so de na no tu mu bie ya wo kire mu okwan a wo mo fa so aboa ne aboye nsuwa ne titru ne esuo tano. This historic river, which was once a tourist site and a swimming ground for the people of Techima, has now turned to be a stream due to human actions in and around the riverbanks. Ladies and gentlemen, the Techima Municipal Assembly, in an effort to check environmental degradation, has set up the Environmental Subcommittee to assist in resuscitation of the depleted forests and check unauthorized sand and stone mining in the municipality. The committee is also charged to collaborate with the other stakeholders to see to the education of residents on environmental issues. We have again resolved at our special planning committee, Nana Chairman, to ensure due diligence in granting approval for development permits and also collaborate with forestry department to provide free trees to developers to plant on their plots whenever a development permit is issued to any developer. Further, Nana Chairman, the Joint Municipal Assembly, in support to the celebration of the World Environmental Day, has for some years been collaborating with the Techima Traditional Council to organize periodic cleanup exercises in the Central Business District. On Monya for Benjamin Yao Jako. Yana ya wabusia for ni anye adwade nkratwe ye ba ye betwaso. Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia wo ye bia with speed ya eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne seso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santamemu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana nko na Ghana ha or providing internet connectivity and twitchini muntwitwensi a dem say smooth dia wodi ebia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and the web hosting there Cloud Ghana internet service in Kwana and Uhamo and fa ho ne ba bia wo Cloud Ghana e twa utuma say wo dem ani speed ne there esuni seso esubimba Ghana hada simple Unya how bia ye provided 24-hour support demand ye mrantie no wo frɛ ya ne adru hoda dada or how bia sane atie bia ye son no the amount what to me akoso the internet na digumedie bia wudi bia ope ye cha kwan ya top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan bakum frɛ Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244 601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Ya kwa amanone na ya kwa amanone ana babe to jase sabre die Tunisia de hye se wo mo tworo wo mo emrekuni no foforo na emrekuni no aye tworo no se muzremi som no beji hini wo mu no nya de be adwuma sanse wo mu kire mu se panifo afrase akasa se muzremi som no eye som ya wo pia tumi esum bie na wonom no
putoka sem de be kan say wo mo ye sovereign country ya wo mo so di e ho so to mo tumi mo obi ma chechera Fred David emfa so awom na sa asem ye ko fa betu hu nipa bebre fiase ya wo mo kasa e wo ho mampani ke Said eno no wadi mu tintima pa ya wo mo kasa e wasem no wo no mafrase e toton mra nye de di kan a wo ma pagya sa asem we di abani na ye hwe so mbenya age atum ana so wo mo nyintum no ebre ene be kire ye jira so awie ne de nsem nyina asi e wa ha sei na se wo mu ye de ma J-Bag driving school awie on ne boa ye pagya asi akonkon crow from pe ano wo driving school papa efi eno no obey polo hotel friend 0247 595975 no waje so tan so apatrapa new site ho a be heba clean no no abodem ten one ne dom ya ye sayare 0243 345392 cloud internet, the fastest internet in the world. Bra na ye mwa ne ma internet papa na efadi udwuma of mami abusiafo na ye kwoswada so akamfo se akokora mafia series no wayosi wanita wa media na akabachiri mu a wode bremu ene wani baje papa sanse kambra bo mu asem ye be frase July bo sumini de to sumienu e da memene da ene wo se anwumire chimpe mu kwapem na nkro na da ageni poso wo Sompa TV so itimu nyina na abusua ne mo name na mon transi na mon hwe na mutie bi na bebo papa kase no asi asante ebo Benedict wonane semu for penny Kukua Veronica Jando oba hu Fedua akosia somo Elizabeth Cardi B Murphy Asari nana ya abo amali bia boga ene vididemu adwumayefo a wo mu nyina abo ayeme de kase bremo ohini ni amakrancha da zo a sof mami premeni mene nana kase sorry so ama Rocky DJ wode nyompa asom na odi ama nyame ya atomo a anwume no nsia ibesa di nhyamu bia yakra